be for the name of Jesus to any brain also. No, in the name of Jesus, I took one be any brain and also. Ubia what the yesu din kwa bobra ye bia any brain also. Or what of ye no watching ye. Na woni bata phobia watching. Na woni boabo bia watching. Your fire yesu din kwa nanti. Wodi yesu din kwa nanti. And so John the Baptist yesu din kwa nanti ti wa brother brain so. Me jira ha ya ana me de me say gu me ho na me die. 5 minutes na me de call person no koje passport na ma e koje e cancel case ni nyina e mo san e pata say omo ye sorry so mo de asama tums enye wo wa dwunu mu ne no nti onipa bi a ono te sunsun sem ase woni say okay woni ha etime gi ne nsem ne age ne picture e ya hwede ha no ya free sunsun ne sunsun na kasa ni person si ni woni ha no e mo se ni e na e ko nti de sunsun be kan ne agina so ne ya kire. And they say, oh, being tears is what the preacher about in their father and your family. I'm not to your father, I'm not to a mean to cry. Breaking loose in the main to cry. In the name of Jesus. There be in the name of Jesus, mean to cry. We are saying, I will be or IBC Basa. Ama youth no any penny for you na airplay ewum ubra. Unamu any home mafanya. And I bet you na we a free way I bet you near doing quite a free insel. And chair and I say crofum abaya be a mumu na moban and chain or the kiosk name and I said containing a bone to a jeans caricoi. And when she grew from one of my banty in Suska almost bear 2 billion and over. And also grew from one of my one of them and some common to a first can caricoi. Adia kwa na ekoso ewo wiase na me bisa se omo nyina ekwa asori the reason why ti ameka sa ne se nei asofo ahodo a aba ene akwankyere ahodo a aba na we edinam ha na we edinam ha so ibi mo se sa sunsun sem akwankyere sem ne ade enye adwuma ibi so se eye adwuma pa hwe wona ofiri mu ya ibi mo se omo sofo na makai omo ma akwankyere omo anye ebe kai kra yenu aba ebni efiri mu no omo kan say asofo no briba say yehu ye e ka kire no e ma no ho akwankire ene ade na wantimi anye ye ma me great gift azu free mu no saa ibi be kan say ye ka kire ne ma me say obehete na won kye ne ade so it's say eno na ye ba bi suasua e won sem ene odifo a wa kwadere sunsum nyuma wo kwadere sunsum nyema mu a enya asem petwa enye ye me say edifo ni bia we di otumira a okiresi ono na maba ne nchen a ene e ba hwehwe enkomo wo hwɛ dwumadie yi ɛwɔ GH Voice TV and KS TV so wo hwɛ a first time you subscribe like share and leave comment for me now before me twa me ho na me ba me kɔ no na afɛ ni kɔmɔ na hyɛ so Rafa mo akwa ba say waje be me twa me ho ede aba obadi nyankopon hira say obehwe dwumadi na wa share de ma onu ebi na ono so aye hira because before say sharing is caring it's you know when you say obehwe na de ma onu ebi and yes everyone say wo hwe dwumadi na eye ofe no na wa subscribe to channel no a wo hwe no so ede ma fe na fi do comment and so ato udifu a na baba ne nchen no say wo hwe background na e che say nature prophet be free territory no abawrom over the fofo we pie e wokumase esu ye boa amangwase ho na sisi ya mewo asafo a e friend throne of victory chapel ho e na mabawe pie amnes of pania ode asori e ba ya na asori sini na so na oda no na ohwe etoton tutuye e na e wa ha so for ni din de prophet Ransford Odru enam se de nyankopon ama no sunsum ani wane ahodene na okon emanipa na omre na onna sunti no ne sorema ene wona wonim ni nyina ka bom ene mama ne din se ankona na manfo te a o mese ne din be da rofa yakofai media meti ase ba before o ha je eden amenka me mo no aka sa bi di nti e fre na ankona na afa ya ye be ko panche na afa ye de komo ahyeso so rivo ye mo apa champion meje oshebu ori fa brand no but who watch it but make us for time being am dey hu wo ene ndey no transition no enkoye enkokoraye na emu masan ye mrantie for security ni
apa mina se hwe ho so ye de wiase ne nipa pɛ ne pɛ ye nipa pɛ ne tan na de honam so pɛ no ayɛ ni wa fɛ no akoma ne kra no so ani nyo nti eboa ye me yetimi tena se hwe nipa bia so ye nti ne ti se de yeti ho asere wa se bi ko hye be nya do kan so fa wi akote da so hinta se misa hinta bia de ewo edi mu bia no ho no di wo ti aya se wa odifo be ye wi de odifo ase ho no o kamene odifo bi kamene odifo se hu asere wa ase de oni wi akote da ezo security de mu bia wo di mu bia no ni nti ye hu na hinta se eni ye pray be nya nti atikire boa ye de ade asie ti ye kura ye hinta sam de na e boy ni padua ne abrabo ho bai ti ni wo mu no orefo ni wo eno no papa edin ye prophet Ransford Oduro na sisi ni akona abeka amanfo so monti ase orifo se de na abeka no amanfo se akona no monti ase kamia ye se ikura usuma bidin ana ye bibi hu bi eno akofa ba na yenya widie se de be ya wadofo ne wona wanti ase no obeti wo ase ba ankona no ede nda se so bi so wanti ase ne se ankona koye suma ya na se busum bidia se ipa wanti ase ono kura no enso bi ebeto ye bi di china mai wachiwa ko kufiri eno kura chini onipa bi efre omo sa enye die hu a aye news eno se makofa ankona ne se obi a woko a onna yesu okodi nkoni mu ansa so ni pedua na mekra na mesunsun de yakopon de adom ne no ade bia me pese me ye na owi ase e wo nipa bia so abrabo mu bia ase sunsun mu gi se me mekoko e ma nipa ne de nkoni mu ansa na megyae nti na efe me ankona nti din ne se me nko ya me na gi se me de nkoni mu wi ansa hinta so metai din na chi enti se ka meti wasi ya se wakoyo odifo no wakoyo sunsun nipa yi se obi wo hawo efa ne se obi sikasem obi adwuma sem yare bi da obi so na se nipa de bedawa onkoma nipa ni ninkunimu a wonae enna ye da nkona hinta so din no hinta so na se thank you very much arofo se de ye papa ache no truly ba wori kwekwa ye komodi so wakoyo odifo na oyo sunsun nipa yi papa asemi de bia ya na mebisa mprofo ni bebre ya ebi nchire mu no ezi so mame papa akwankyere ene akristofo ye dia akwankyere ne kristofo yema kristo ni se udi akwankyere so anase oya akwankyere yo akwankyere kasa akwankyere ye dia akwankyere hinta sem ne se wo kyere obi se wafo e wo kwan bia wonam so na wo pese wo see the right path na se wonya kwan bia wo hu se o tu kwan bi o bo bere bi o ye bibi na wa yira kakra afiri ho na wo kyere nipa no kwana onfa so eno ne akwankyere enti akwankyere ho ma wiase nipa nyina ye kristofo nko nipa bi o wiase bia ya wo ne se wo ba na wo ba kyem na wo ne de nipa bi o wo wiase bia no hia se o be direct o path ti akwankyere ye ma nipa bia yewo akwankyere a yema nipa se oye anasa akwankyere bia ya akwankyere hitasam ne say akwankyere bia ya akwankyere na wonim say when it come in terms of Christianity metimi aka say ye won yema nyina ho kwan anye nyina na fata ye nti akwankyere bia ya akwankyere but nye nyina na ye de bema wa e was as a Christian no na wo nipa na wo hwehwe bibi no awo so wudi so di sa na metimi chemu kakra okay odi for me share advert ni anasa me twa video bi so o say obi oba na check to timi e fabra anasa obi a emi wo bi a omoturo mu say oba so so be ma so mi so na ntam na afu twa de bra fa na fabra so dem wo ba kwankyere bi sei ba ko enya me nipa yi obetimi abo enkyere mu kakra wonim say sunsunsem ye wa kwankyere a ye deep direction no but whatever to public in general amani pani na hunu nya opesa wo ye efem ba bi ne ya na ya ba igro twitwa otiri twitwa omore twitwa wa ya senwi ene
ɔba bi hyɛ na ɔmɔtɔ mu bia sɔfo bi ɔbɛma ɔsa bi ayɛ kɔmfoɔ sɛ kɔmfoɔ de saa kwankyerɛ no ma wa yɛwɔ abosom a ɔmo request saa nneɛma no nti ida sɛ saa sɔfo no yusu saa abosom no bi but when it comes in terms of Christianity life no dia to the extent say twitwa ɔba bi hyɛ fabra twitwa yɛ ne sɛ wonim sɛ Bible man ka sɛ Bible no state it clear or is that a woman by bata me refi the verse nan kasa ama awurade ka kyerɛ ne sɛ onkoyi na bɔdwo sɛ emu ayi so nsɛnniɛ so na wɔnkyɛm mmiɛnsa na wɔnhu ɛwɔ nkwantanan so ɛno yɛ different but sɛ kɔyi wotiri gye twitwa ɔmɔwerɛ twitwa w'asɛnwi na ɔmɔtɔ mfabra ɛyɛ abayigorɔ di ɛyɛ onipa a wagoro bɛyie anaa wagoro abosom nneɛma na okura suman bi anaa okura sunsun bi a ɛdi saa nneɛma no ɔmo na request saa de nti sɛ wɔyɛ sɔfo a ɔnyɛ nyankopɔn sɔfo a ɛtwa sɛ wɔde saa kwankyerɛ no ma akristofoɔ na mmom no ɛyɛ bosom ɛna ɛdi saa deɛ no nti ɔyisu saa bosom wonyini sɛ bi a ɛne no adesua ba yi ɛna bi a wabɛn ne ho akɔ anim nyame wasom nyame yi no nyame apagya no sɛ abɔfoɔ no dɔɔso bebree na bi a ɔkunya abɔfoɔ bi a wɔno deɛ ɔdiɛ no ɛna wo nso ka sɛ bi a wɔfiri nyame sɛ bɔfoɔ di motomnwi na ɔdi tirinwi di mɔwerɛ di ayasenwi a anka wotie wagya wo tirinwi nka ɔtwa abɔfoɔ bi kora yɛ wade na ɛsiane sɛ ɛyɛ nimdeɛ ntrasoɔ sɛ yɛka sɛ yɛsua deɛ ma adesua no yɛsua no enti yɛntra saa adesua no mfa saa adesua no ɛmma nkurɔfoɔ bi akwankyerɛ in a certain way sɛ akwankyerɛ no nti twitwa wo tirinwi ɛne wo baa na ɔbɛma so nwi bra deɛ ɛyɛ abosonsɛm saa na mepɛ sɛ ɛne akɔmfosɛm akɔmfoɔ no wɔ that kind of adeɛ bi a wɔde gyina so yɛ saa nneɛma no ɛti onipa biara sɔfoɔ a wɔkyerɛw saa biara yisu saa abosom no akɔmfoɔ no anaasɛ suman no yisu no ɛno na sɔfoɔ no yisu ɛti ɛnyɛ real ɛwɔ Christianity. Origo yɛhwɛ Kristo mu ɛbrɛ bɛn ne brɛ bɛn ɛna wɔ sɛ wogye akwankyerɛ tum anaasɛ wobɛn akwankyerɛ ɔwɔ sɛ yɛstart meka asɛm sɛ ɛwɔ hɔ ma nnipa nyinaa anamo bi a wotu bi a wowiase bi a you need a direction anamo bi a anytime wɔ sɛ woka sɛ mewɔ time bi sɛ mepɛ sɛ time wɛna mekɔpɛ akwankyerɛ so any movement bi a wopɛ sɛ wo move in life bia no you need someone to show you a direction or to give you a direction eti direction a nipa no de ma wo no sɛ mepɛ sɛ metu kwan eti mesrɛ sɛ bi a sunsun bi bɛtaa m'akyi na ɛyɛ nyame honhom aboa me na deɛ bi a mekɔ akɔyɛ bia no ayɛ yie and yɛhwɛ from the Genesis of the Bible no Jacob ɛkɔsom ne wɔfa Laban but abere a ɔkɔ no ɔnso som wie yɛ no yɛma no ɛma mmienu yɛnkyerɛkyerɛ mu yɛmfa ɛno no mɛyɛ story nti yɛma no ma mmienu wonim sɛ Rachel anasa Rahel na ɔkɔsom yɛ for ɔno ne nti no owie ya ɔkɔ no yɛgya no kwan ne ba mmienu nyina ka no ho wie ɔkɔ no ɛde ne maidfoɔ nyina ka no ho Rachel ana Rahel ɛkɔfa ne papa bosom ɔkɔwie a ne papa bosom sɛ ɔde kɔsɔpɔto ne kuna ma ne kuna bɔbra 81 ne sɛ na biribi nni saa adeɛ no mu a akadeɛ nti na ne yere ketewa no ɛkɔfaeɛ okay but the answer say onu mom na ye de ne ye say oyɛ yere because onu kɔsom ye ye no ade ma no ɛna de pani ka no den na Rachel hu ya ma no hu say me fa sa de we say emfa nkɔ enti anamo na ɔne ne kunu ekotu no they need something special wo mu hia bibi sononko bi sa de ne beta wo machi abobra mo mabra botimi ayɛ den ayɛ successful and enti ne ye kan say onipa bia anything that you want to do beyond, you need somebody to give you a specific or a directional. Who say na dear no eti, but not to the extent. So I can tell you say, kofa o moja bra, kofa o pa de bra, kofa o ebra, o moto munyi anyway bra. Na no dear. Eya kwankyere tietwi no eya kwankyere, but eya abosunse. That's the secret behind all this. Rivo, what's my working? Me as a Christian and a Christian be or share is here no say a very na kakra because e bia o kwa so bi yinim say sorry bebre wo no mo a mo kaseti ha akwankyere na wo na asofo na mo akwankyere na asofo na baji nsuo na asofo na baji wayire na nkwaji ni wayire na nkoso ni wayire
any other. Because I we any with the working. We show now no what that mentality now which say. I say the obi gidi no ebi obi nyini ana the obi nso nyini no obi gidi iti ahintasem no nyina ne say me kire wo kwan na ebeboa wo ama wo abrabo ana de opese wo ye na siye na ya na kamfunso ni ho nanso sade medical coach say ye woni ema nyina ho kwan ba nye nyina na ye de e fata ye iti fa ne say me yire no na wakwa asori bi na so funa ka kire wo say kodwitwa sabieku wo ba so nyi fadra na maba na ma hu say wo yi wo ba so nyi egu pipa so adwen be na me beto e be ba me meti me de make us be ade gugu me nkura. Thank you. Enti woni when it me cause a lot of problems e betim de ba fie na ya na yen asofo na nkasa na say we call ourselves spiritual people. We are the most dangerous people. Ye wo wiase ne o man ni Africa yi mu a ye kum nkrofo. Enti sa direction ya ye hesa sofo yi ma church members yi. Eden na me a me nya gidini ama ware wo church sa church ne member no me huna ede na beye. Because of this no e bikra betima to me sinti say me isa so dem da. Because menti bi da. Ena ye nka ne sa kwanche nyina free Bible mu. Enka say the free Bible mu. Ena niam bi wo si Bible mu a wo ka say wo de chire nipa ahwe a obi ebe kan say me wo hon bebre. But the most serious note me hu ne say mame hwe when I mean kan say me hu ne say sa asem ya ye kan osofo bi a wo ga na ha friend sofo chira boso aka sa asem we say obi afa na timi edutwa na mo renka enna ma kire mu say konfo wo bosoma o anase spiritual ni wo bosoma specifically odi sa na ma it is say osofo lead you into this kind of direction making sure say wo dey kro no eye bosom ana wo dey kwakoma no eye bosom. There's no angel be anywhere obeka say angel nyankopon bofo say twitwa wo mowre ene wo ba so nwi no timi ana wo bodu say e fa bere wo no sofo enti de o kire no eye straight eye bosom onipa bia o de sa de be ko bia no eye bosom ho aka de ene wo de koma Wa zo ri obeka say uku bia fo diga e bia wo no so sunsuma ana say ono ni nyame wo hu no nyame so o fa nyane no ai say wo kan e bisa say wo nyame ma hodo say me de say nyame we twedi ampan ba when him said the reason why anytime bia no we have a big problem and he said let's look at say about ya yebetu ye obi say nyankopon wo say o meka say MPP benya obi so ba bonte say nyankopon say me meka say NDC benya no o man ti Bible na say ana when him said me ma directions pa but basically o ba so ni o ti so ni ye de GB be firi obi ho na sabi etini pet de mu nyina na mpe bibia firi obi nchen na etini o mpe bibia firi obi nchen so twitwa sabi ekuse benyara ne twa so nyi mfamra na onfa ne kwati so nyi gini mobre ni ade mfamra. What sense ene wo mu ma de ono so ti honom na o hia bibia firi obi ho ono so pese bia o nya bibia nyame ho beta na chi etidie na ode kota ni pa na chi se onfa ne mobre etimi ene sa de wi mfamra. What benefit and as any pana on so a different here different direction at the back. I did remember. You see, I don't know I can say we have a big problem in our country on Africa now because direction kind of direction is being and a man could phobia a cast of sorry democrat almost would be. When him say it came to a point that means how they will say name madam for so back with you and lay in a year to boom or request will be back to me. So on family or she mean no e friend ko di my sister and na sister ne maame e fa baby and na ono sa direction no girl na course of no koye yo na ne maame so ko baby o ka say o baba na ko twitwa ni ba so ni da koma obi so nya de ma na hu si ni pa ni na case ni ba I can't remember the danka baru kana be fa that case no e o case been breaking news and ye chire mu so for say ono no sunsu na na twin ya na su ai no they need this idea. Say oranges had an infinite pan from one.
And when you go through that process now, a day in the woman, yeah, this idea, nyamimu, those kind of directions, any concept, but I'm a Christian. When you talk about Christianity, there, and you not just a Yeshua, a Yeshua be, and our choir, and what is happening on the command. And Yamia, even a year soon, and you body in, or not any different God. But a different soon, any Christian, a back. Difference room. Difference room. Sunyuma. Difference room. Obi beti my spiritual person. No one prophet. Obi beti my Christian. Na on Jesus sunyuma ni. Obi nso beti me aye prophet. Na ne sunyuma no different. Okay. Enti yawo obi a oma profession. Now, all different, all right. But when you talk about spiritualism now, on those who conquer, so you can be a prophet, but not in a prophetic. You can be a prophet, but not in a prophetic. It will be to me a different, but now we know suko. It will differ. Okay. Well, have you what I say? It will be to my prophet, but not only different. Nti ye ka sunsunsem a sunsunsem no ay obi a wodo suko in spiritualism na sunsunsem no yesua sunsunsem ye fawo se ye de ba wo obi a na nipa na ye se oye konfo oye osofo no kura se de wo a wo ba bedu ba bi ma e be ye calling e be ye ofre e de ma. But the woman fansa ya wono bibi kura ne nsam obeye we more na onyini ba no kura no still we acquire knowledge from that spiritualism. Yesu susumsem ye ginim die ne nyansa firim e di say ya fiti preoccupy na di susumsem ma obi enno so obi betimi ye betima wo obi kitikiti onyini banana estati onama oye niema enu different wo ho enso ye sofodie ye de wo obi su besua obi nso nya impartation free obi nsem no saa na spiritualism so tie ndi saa na tie. Okay, eniti saa na tie yene prophet transport odru na atwin komo ewo GH Voice TV and KS TV so me pese o hwedi sei na ontimi biase a fato comment section ho no abrepamu no e be ba ho na ya be kan comment no e be sia bodi fo nchen wasema obi sai na yɛnna bɛtwe nkɔmmɔ na wɔyia no na mekae wo sɛ ɔhaw bi ɛda wo so amanneɛ bi da wo so problems bi da wo so sɛ ɛyɛ financial problem sɛ ɛyɛ traveling sɛ ɛyɛ awoɔ sɛ ɔhaw bi obi na agye w'adeɛ bi afiri wo nsam na wopɛ odiyifoɔ a wobɛtumi aboa wo nyame ama no ahoɔden wo sunsum ama no boɔ nipa na ɛyɛ prophet transport oduru a yɛbɔ ne mmara ne sɛ ankɔna ɔno numbers no ɛgu screen so wobɛtumi afa na ɔne no ahwehwɛ nkɔmmɔ ɛgu so ɛne odiyifoɔ atwe nkɔmmɔ about ye kasa sunsumusem no and anybody be assured to the point say ye kasa sunsumusem a almost forget it ni nyina no scientific technology any ade say all lack here and I believe in spiritualism but ye titene say obi wo ho mo timi ko say okoje bisa ni bibia ye genuine na ye refusing Jesus so bi se brana me nyema wansa na wako so for no so nye onya adwuma wa embassy ba na say it na ye you see there was a spiritualism before Christianity. There was a spiritualism before Christianity. Na susumsem wo ansa na Christianity wo ba enti susumsem ye pani esine Christianity eni nti na asori ankasa no a spiritual place. Church is a spiritual place. Enti ye this house susumsem no ene ye de wura asori enti se obi koma o yesu susumsem obi ye nyamedwuma otete hahan otimi hunu bibi ka fo obi ho a kire bibi e ma ne ye yi a saa ne mi gina ye susumsem emo se de maka cha o se ye practice mo yesua bebre ye obi wo ha nyankopon de nyansa ne nimde bi adom afa ne ma bi ho eno no ope ho nimde ka ho
sɛ ye bɛyɛ adeɛ na woyɛ no wonfa problem ɛmma obi wonim sɛ wobɛtumi akyerɛ akwankyerɛ ama wobɛwie no obi bɛwu wobɛtumi akyerɛ akwankyerɛ ma obi wobɛwie no aso me sɛ obi yare ne bia wobɛte nipa sɛ ɔmfa nkɔ hospital na woma nipa ne sɛ mepɛ sɛ mede direction mu ɛma wo ɛba saa na and ɛkɔ to the different level ɛma asɛ yɛbɛti aseɛ sɛ as a life has become a full of spiritualism but we all know say life is all about spiritualism but say when you're true a spiritual man and answer the odo sunsun no ko akiri a eno na ya na sometimes it is so contradiction e dey ba in yana kasa ya bra bo insanity waji na be ka say so ye will be wo say obi tu kwan sunsun ya dan na kontu ho ne ma emema so itimisi ene ga ba ko ako say yako Dubai eduye na yewura mu no so ye last checking na ye dey ebe cross na car be pick ye to Dubai Dubai o se ejo bi visa no mo the stamp ni we tintim so ye jo passport na wonim say na guy ba ko onno otutu kwa man passport ni mu nyina ya ba nti the passport no show my fekeke but you do hono am say the passport na ekuta no picture na also no passport no tutu kwa be wo dey tutu kwa a ofi China ba kwam say need 2 weeks na me no ko e bia na the picture no so popo o picture so popo say sa ha na ya visa ha e je ye de na ha na ehunu ma o visa na ho na de odu ya o picture bo so na nyo oh ye de teni ni be won na wani akiri e ma ye fa ha o mo fa ha o be ko be bi o se picture na ta so nyo na and sometimes once you see you know you need chip na timi aye call any ade so you hu de ekoso so ansa na ye nya nipa ba ko a ye ne di nkomo say ye ne obi na nam say on so o ma di teni cause picture passport le kura na nyo me an kasa me do a year na me ko France onim say me ti ho no na ye ko check me ko check in no omo je me passport na no say me the passport le kura me afford obi I'm a internet so sa e ho no ezi na me nko hoda e na me yer nti me yer say me di me passport no ana me picture e ko for the microphone wonim say detain me enti say na o say nipa na I don't even know enti wonim I don't know koye ya say I turn it into spiritualism I done it himself because en see e wo me life na see dem say makoduru ho manya we say ya nti bakoye transit but why transit wie now ko check in na ko flight no esi den say wo picture taruso no wo de diboni now free o country ni mu ko ne ya hu say picture we say e da internet so aye pe wache wo ye ayi wanted so it takes the grace of God and a bema be see say ayemia one man be a immigration ho and so the bas will come on omunjai omuje me phone your come through me phone so hwehwe me mu niema hwehwe me ya aso me ti susu sem obi tu kwan na bibi ebetimi atu no at any time this how you want to make and refusing a visa no kra no yeah sometimes most na spiritual and here be also will be a country a funny part of it I was so the country na person ko se wa bra kwa na se wo niema enye yie tenya one girl be ba me nche wa person otu kwan and girl ni bibi awie nti okoye no awode the documents no kokoto wo no da mo friends on fan passport no nam say sana kan signature bi wo ayi so also sign on sign ti de odi nani mu no onu girl ni di na chi ana o say me sign signature ba na say dru we so say ko de ne passport no ekoto won Saturday a we no sign signature no wi dia say ne wo be sign we sign ho kodu ye na ene de visa ma ono ko ye na oba be di a chi no du ho no ma then they close oh the time it common signature na keke no one sign one document we say no so no wanya visa eto aso akodu ba bia em say okobia no bia besan okobia no bia besan you see it is spiritual name no e wo it is sa no se bia obi ko through sa name na odeba odi fo ankon na ni mu a ho akwan wa otimi ho akwan wo ba tanye ko 40 yinu mo re
ɛne sɛ me nkɔ hɔ me se ɛwɔ kwan wɔ sɛ ɛyɛ simple onipa nkwan na betimi ayɛ sɛ nipa bi se me ko pɛ visa me kɔ yɛ refuse me kɔ yɛ se me nima da ne kɔ akɔ de bi anim asere wati etie fa ma me ɛno saa no ɔba throne of victory a etimi ɛma bibia atoto yi ɛyɛ simple wonim sɛ visa ɛne we are going to say no a delay with papers so if you everything is okay they can say what the name about today and wo yere ho na wo yɛ nneɛma sɛ de yɛ kan ba nneɛma no ɛno na yɛ kyerɛ mu sɛ ɛno na bɛyɛ sunsumsɛm saa nneɛma na bɛyɛ sunsumsɛm when you go through typical directions na ɛyɛ na ɛno na ma asɔfoɔ no yɛ ka hunahuna nkurɔfoɔ no fa baabi no eti ɔsɔfo no wɔka kyerɛ sɛ fa weebra ɛma wo bɛsuro yɛ na nyɛ bibibia na yɛ ɔyɛ anante wɔyɛ mfa visa ma anante wɔyɛ meyɛ ntu kwan break and loose no meyɛ ntu kwan in the name of Jesus in the name of Jesus meyɛ ntu kwan ebi nso yɛ tu saa o obiara fa the name of Jesus ntu ne brɛ na aso de ɔde the name of Jesus atu kwan bi a ne brɛ ɛna aso obiara wɔde Yesu din nko abɔbrɛ yɛ bi a ne brɛ na aso arwa ofie nyɛ no wɔkyiri nyɛ na woni patafo bi a wɔkyi na woni boabo bi a wɔkyi yɛfa Yesu din nko anante woni Yesu din nko anante sɛ John the Baptist woni Yesu din nko anante ti twa ti wɔ brɛ ne brɛ nso sɛ no mo so ɔbɛyɛ na adwuma wi ɔno ayɛ ho adwuma wi John the Baptist wɔ preaching wi nti saa ɛyɛ nimdeɛ ne nyansa a wɔanyɛ ntia ne wo sɛ nkɔduane ne kɔ so dwan so ne kɔ so kɔ hena sɛ no kɔ kae nti wɔka na no to mu abanti sisi a wo na sɛ ɔhene bi di nsimu no sɛbe na sɛ abɛtɔ wɔ mu ahonka asase a meti so yi asanteman sɛbi eku nana wadawro ma na sɛ mahu sɛ nana ɔponso yɛ bibi nyame nka ntem sɛ menkɔ wi bɔ no kɔkɔ na mea me de nyansa na menim deɛ bra me nya bi da awonim sɛ otumfo ahene ne nsunsu ne tumi ekura no ɛne nti ne efiri no otumfo nti otumfo kura kum nipa na yɛnti yɛmisa no kɔhye no ɔne nyankopɔn ni asɛmbia because ahene no ɛde sɛ David mo ahene ɛyɛ papa nyamtere sɛ ɔpɛnso wode yɛbɔ mu di a yɛbɔ mu ase wosi sɛ ɔpɛnso ne kura ku nipa kora ɔne nyame ni asɛm ne sɛ yɛ onipa bi wɔ yɛde ne direction kan John chapter 11 verse 50 wɔsi sɛ no mu baako mu a ɔman ne nyankwa enti yɛ onipa bi wɔ hɔ a ɛne tina nkɔfoɔ bi wɔ hɔ a tina nkɔkɔ ɔyɛ bi wɔ fie ti tam no so so kom bi wia nti we na ɛkɔ afidie so ɛna ɛkɔ wiase nyinaa nti meka kyerɛ wo ɛne tina nkɔfoɔ bi nim dɛ ɛne nkɔfoɔ bi wɔ hintasɛm ɛne nti ɔhu na ɔmo pɛ ade n'akyiri kwan a ɔmo wɔ kwan ɔmo fa so a yɛyɛ nti ɔnkoa ɛne nkɔfoɔ bi hyehyɛ ahemfie ne nkɔfoɔ bi a yɛyi so ɔmo as rituals I am telling the truth ɛsɛ yɛ wɔ nipa a ɔmo de ɔmo yɛ sacrifice ɛna true edu pɛ sɛ ɔkyɛm sɛ otumfoɔ te akɔda so ɔnyɛ bibi a ɛyɛ nsa gonko a dabi ɛne nana hene na sɛ bi ekusa bi anya ado bibi wɔ hɔ from David mo time Solomon mo time nyinaa no saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ nti oyisu mu abɔ afɔdeɛ oyisu wei bɔ afɔdeɛ oye ɔkeka second case yɛwɔ hene bi obedi akonnwa na ɔko ne amane wɔ kuro mu nyinaa ɔkye ne fed mo twa ne ti ɛde gyina ma ɔko no ɛtu twa nti esi saa nneɛma no nyinaa underground no ɛwɔ hɔ but ɛsan sɛ wontimi nya no yɛnya yɛkɔ coronavirus no wote sɛ yɛbɛtena ɔmo yɛ Canada Japan yɛ expose wote sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi ne asɔfo bi ba abɔnten ɛbɛka sɛ ɔmo ne asɔfo bi yɛ nyamedwuma ebi kum apemfoɔ ebi yɛ sɛ ntina mbisa sɛ ɔmo de yɛ dan there's more secret in life but woyɛ saa deɛ no de share blood to get what you want no there must be a consequences the nyame deɛ ɔnyɛ wo hwee but wankasa wobɛfa wo ato ansa na wogu uripo deɛ ɛka yi asɔfoɔ anaasɛ adiifoɔ no nyinaa obi tumi ka sɛ mekɔ adiifoɔ bi hɔ ɔka sɛ kyerɛ me ɛbaayɛ ɔbɔ mpaeɛ ma me nso up till now problem na ada so wɔ hɔ obi nso ehu yɛ wɔsɛ waka kyerɛ me wayɛ adiifoɔ no nyinaa ne hu ɛtumi si ano anaa ebi deɛ yɛde ma ɔmo sɛ ɔmo nkwa anaa ɔmo ana apepere ɛna ɔmo pa hu wonim sɛ when I talk about prophetic yɛwɔ obi bɛtumi hu ɔntumi nsɔ hɔ obi nso hu ɔbɛtumi asɔ hɔ ɛna obi nso bɛtumi hu na saa asɔ hɔ yes
You minor prophet. You know where they go so. You minor prophet. So Baba catch me. Okay. And you can problem with me. Me but my team to meet me and solve that problem. Okay. You was out of follow. Omuni, but they have spiritual eye. They make an also what you say. Or more spiritual foresight. Omutimi at the conquer a debi a winipa. So the Swiss man to me Kurano. Not Ubia onya vision bia na also to me solve because by 4 idea. Okay. And by 4 idea, or no bit much about the empty because uni one candia or children, Swiss members are touching the purpose of a problem. Or no bit me as idea. And you would for bit me want to me solve. And what you own is also, and what you do to me solve so. Insanity. Would you forbid me as come out to be so? And you're not correct. But to beat me, I am an able. Everything you see. Say, wow, who's so bad. Now, and you're not correct. Able to come. Anybody to fear. Any other. Sense of the person who is some ability. Which may be a man of the mommy. I won't say it. Let say, a VRC is full of spirit. A VRC is full of angels. And angels that they are living on this earth, there are many than human beings on earth. In the assembly of the Candian, you are there soon, and you are there and you ain't Ubet me a cassasem. It be an any panocra or Nifia tone dada. So you may think, say, you just saying for joke, but when you remember also, and no bit me. And then second, Onipa na oka asem no so betimi afa akiri se be onipa be hu se bia waben be frɛ ne ka kyerɛ no obe akwa niema obetimi aye akwa niema underground and the thing will happen. Ori for your daddy it was a different be horn one because media me ya woja me ya kwantu oja me sikaja oba me chen sika sem de idi adanse yesa e count different corner and I say prophet transfer the draw. Wo what the air one? Me kind of say me Bible man come the woman to do it say Paul was having a 5-fold ministry. Okra apostolic mantle, okra prophetic mantle, okra pastoral mantle. 5-fold ministry no na okra nyima nyina bi. I want him say basically nyame amfa man chede nsi wa amma say me ma wo and onipa bia oni mihia bia no so say ya wo a this sabi de nyame be fa ne dom so a kire me no we ndi so odi so a ana say otama so say wonya money boss yeyi wa wo de na say me hu say ade we mintime nya wontime mfa ba afo so me hyem say chinchira me ma wo enti nyankopon sunsuma na na dwuma na ode amaye me de no me my sika ni fanu mitimi twa etwa me nka na such a way say mitimi ye niema nyina na so ma famu dia eboa me ma nipa bi oba me nche ho to na dia awade fam so sa ya kwantu a dia nyame be kire wo na ode manipa no bi so akwa dia wa fam dia ba ye etimi ye adwuma say sika sema etimi ye adwuma ya sa etimi ye adwuma uba me fiti preocupe say yare a mesa o yare dabi o say meti obi na so nto be segu masuma na me nya bi ka nti ya na se no nyina no say so di wa wo dia me ba so fani bi ani ha one so fani na za ka so obi na so be segu me na metimi aka se bia meto na so e bia wo ko ba bo etimi ankom so metimi wura akunwa so na mi wura yi mu abo ahye na ba bo ka so obi na so say me kan sa obadwene honam fam enso me asem na me kan me kasa wo sunsun say maya pada to bi na so okay nti pani bi na me sini na so sini sire so de oba we sagu maso no enam so mba bonche mbenya bi kan nti hintasa me say gise me ya bisa ebisa ame bisa say it ni personal problem odi abai nyame betumi aya na say David call ekoya bisa ha o si o kachire osofo ba abiata say onfa na sofo tade mre etu okọ ne apagu ana ne sikituru ko bisa say edom yi a o ma be fa me niam ko minti wo mo meto wo mo
Awurade ebisa 2 questions was tiwom no wagia nso obeji etimi eba me so mahinta sem ne se me kokokuo eno na ye beka ne se bisa ti me koye consultation no ma bisa ya rekore hawo bisa problem no ne kofa bai eni ne ti ne ba bi ade ne hyase it is a sunsun me ka kire me se ade ne firi nsuom ade ne ye duabo ade ne obi na akese no obi na aye ne se ena akofa abanti no sebi ebia manodo so mi na so na nipa nyina so ntia sese ye ka sunsun se munti ebia afase de ma me ana afa coins ma me ana akofa se ibra se nipa ne timi provide ade na ebisa me no na saa ade no e de bank one ade a esa se sunsun na kan nti definitely e was a hotel e je mama djuma ne memre me de sunsun na e ya djuma se de be ya enkofa problem enso sa afa mre bo wachi ori ko hwe o hwe watie ebia nsem yese asemisafo hin asem akọbọ ne de so ate bia woni Ghana ontimi twa plenty kitim so ma me hu se nipa na mo bi wo ma na chicha de se nipa ne ba woni e no betra se ori for me ba yare me problem se bo am yansa na wati abo onim se me tukwan and mostly nkrofo ya ne Ghana ha no be bi o ha me tukwan and my country no se e bia na dwebre no e woni ha no se me ne no apam ye wo contract ye din komo se me pese me ba ho ana se me pese wo ba ha me metimi ama wo so aba me ha ya da agina de ama ana me metimi ada awia ana night na me de akọ country na nipa no wo so akọ ya de na ma etimi metimi ko ana metimi afọ okra no so de aba abegina de na wo hwehwe e de agina ma ti fa wo se nipa ni ni Ghana o da bi na me ka se baby owo bia se obisa me meya mine be na o use 2 passports e wa beche no mo che na ne honi pade ne ba ha nti na wo se omuma nokure da di wo ade because we use different names na me jira ha ya na me de me se gu me ho na me die 5 minutes na me de ko ho se no ko passport na ma e ko je e cancel case ni nyina e mo mo san e pata se omo ye sorry so mo de asamato so enye me ya sorry say the following week time no e ko le 2 weeks no woman kesi a woni nkunu wo o musika and ninua e na to and oba ya no just that by say endi nanu e no mo say o ma releasing the passport na nkasa sa pa ni you see me jina ha ya me ka chance me ko aba me ba am se makoko ye dwuma na wi 5 minutes o mu ja 5 minutes mo de nyum si so ma me jina ha ya dai e ko ho bai yes Rivo ye show e wachira kwa ya efa na wakache wo me ka so ye na me ka shira and me can say baby me butu e kuma se so ye o tu ye e ho na me di me nku yi ti ho na me butu a me di me nku yi na me ya so kuma se me tena se yesu so se e benada na me wo akwanya bi da mani mu a your friend say meet me at the office at the office. No, I am not doing it. And I'm in the part of the Ambrisia. This any background. And I'm here to say, Jordan, be a yes, Jordan, the free saying of if you're not to 8 cushion, I get 12. And so when you go to fresh in the castle, you did not see me and the brother and go for it. So we were how which machines are Jordan and as we machine brother and I question that. Afresh so mabuja yede kutukua edo kuna bishi me kan ma san akọ omo ni Ghana so ebi obi eni abere pese meet me at the office no oyi ni Ghana akonya wo ye horo picture when you say me granted one interview or one of the sister stations in Babo and we requested picture and I know say Messiah palm reading so we na oh yeah we deep up nti me ma nipa no bi obefre bi ara me ma wotwa wo nsem na ma show picture na ma kandi wo na ma kire wo name and one lady bi our US was sending the picture no by no sandality here ti me friend no back say amanya picture woni mi akasa ha me a to send ba was eh yes wo di picture na kokoro a utimi de ye ne ma bone nti e hyenkrofo tirim say e bi ohoro the picture na bi de ba obi di kodina wu but and your mammy ban and no back or second. And I mean for all making us a middle back or yet.
sunsunsɛm agye biribi afiri hɔ na sɛbi sanka de menim sɛ ɛsi abɔ bɛka wɔ nkɔfiri ntumi nanso me na menim wɔ no a memepɛ wɔ ɛkɔ wɔ mmoa aboa wɔ no na sɛ wɔbɛka sɛ memehoro picture de akɔkɔgyina kɔyɛ biribi a nti wo no wɔadwene mu ne no nti onipa bi a ɔno te sunsunsɛm ase na wɔnim sɛ okay wɔni ha ɛtumi gye ne nsɛm ne agye ne picture ne yɛhwɛ deɛ ha no yɛafrɛ sunsum no ne sunsum no akasa nnipa sumasi ne wɔni ha no mmom sɛne ɛna ɛkɔ nti deɛ sunsum bɛka no ne agyina so ne akyerɛ nti sɛ obi nti aseɛ sɛ ɔde picture bɛba no ne afa wo haw na memfama do simple fa wo haw na memfama do badwumade wei akɔyɛ sɛ ɛyi ase nkonnwa no yɛtena so nkyɛ wotena so sɔre na obi nso ɛba saa ara nso ɛna akɔyɛ te sɛ mpanimfoɔ se adeɛ agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ sa kurutofoɔ yɛde dwumadie no ɛba na wiyɛ sɛ wohwɛeɛ na wonti biribi ase woti biribi ase whatever it you na bɔmmɔden asɛ wode bɛto comment section hɔ no na ɛbɛpam no yɛbɛkan ɛde ama wo yɛmɛsɛ firi wa no sɛ wobɛsubscribe na walike na wahyɛ na afei walevi comment ɛde ama yɛ na ɔba de nyankopɔn nso ɛhyɛ wo rivo yɛbɛsɔre nkonnwa so mɛsrɛ sɛ wode wo number a obi ɛpɛ sɛ ɔfrɛ wo a wobɛtumi nya wɔ so do ɛwɔ aseɛ deɛ but obi wɔ hɔ noma na ɔpɛ sɛ ɔnte firi wankasa wa no wode bɛto dwa ama yɛ na afei wode wo final afotuo ɛde ama wiase nyina ɔsɛ menyɛ interview bi afa na ma to dwa ne bi da and yana mepɛ no wɛba sɛ mo na ka mo yɛ hyɛ mama nipa na frɛ si so nti me number I remember sɛ meyɛ one program ɔmo ha me fa number to dwa and mama sɛ mebɛtɔn no ba sɛ mebɛka di nyankopɔn ɔtumi nti maka baabi a mebutuo sɛ baabi a meyɛ mabutu ɛyɛ kumase so yɛ boa ɛdubere bi a na sɛ nipa pɛsɛ forward de a na ɛdi nso mbɛtɔ wɔ wɔde na mmom deɛ ne bɔ yɛ den ɔno na wɔhyɛ tukuru mu kura nipa kɔhwehwɛ nti ma yɛhodo me number no na yɛnkɔ another time anytime bi a obi pɛ sɛ ɔbɛhwehwɛ no tiri kwan bi nipa no frɛ wa na ɔma no dalo so wodi sɛ obi si hɔ nom a wodi mesra ma ahwɛfoɔ no bi obi wɔ hɔ nom a mekɔfrɛ ha amena kɔsi a ansa na makɔfrɛ ha no ebia na kɔyɛ C1 time ɛde ama no meka sɛ yɛn nuanom bloggers yi anaasɛ yɛn nuanom mediafoɔ no bi ɛyɛ kind of style bi sɛ obi koraa bɛtumi ɛde ne din akɔgye biribi na ɛkyerɛ nko amɛduru wɔ hɔ nom a ɛno nso akɔpɛnti din foforɔ bi ɛde ama nti wedeɛ w'anim a obi bɛsɛ nana wedeɛ w'anim a nti nka de baako bi pɛ koraa na wabɔ so a meahu sɛ ampa number yi a yɛka yɛbɛpa yi deɛ ɛfrɛ no a na metum a mesrɛ na ma meyɛato gya na metum a mɔhwɛ no nso fo mesrɛ wo wonyɛ serious a memfrɛ menkɔ flashe na ɔpeke a wakɔyɛ sɛ wafa na wakate no baabi saa de no deɛ yɛmpɛ bi ɛnti wedeɛ no na whatever wedeɛ w'anim a ɛna meka sɛ ɔhu sɛ obi kura tumi frɛ na ɔka ma osi kasa na time a anadwo berɛ no a wowɔde na ho so no ebi kura woyɛ wadeɛ bɔwa sɛ obi afrɛ wo na wabisa wɔmi a asɛm a ɔka yi wɔnte deɛ wɔka ase na ɔde kasa bi kasa wo ɛne nti na mempɛ sɛ yɛbɛde me number ɛbɛto dwa no nti nka mowɔ different line bɛsi so ama nipa no yɛadirect no ɛno mo bɛyɛ better na memetumi mfili firi ɛnyɛ m'adwuma no wɔda wo wodi papa wɔfotuo ɛto anasɛn na fotuo a mepɛ sɛ mekama nipa nyinaa ne sɛ sunsumnwuma wɔ hɔ bare yɛnyere yɛ ho nyɛ adwumaden nhyira biara ɛbɛba biara gyina biribi so na nyankopɔn nso nhyira kwa deɛ kura wɔ nsɛm no nyame hyira nti yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa ɛna ɛwɔ wiase a nyame gyina so ɛde boa nipa deɛ kura wɔ deɛ di w'akyi ɛna deɛ ti wo nneɛma ahodoɔ mmiɛnsa wei deɛ kura wɔ deɛ di w'akyi ɛna deɛ ti wo nti one obisaa Moses sɛ ɛdi ne kura wɔ nsɛm wɔsɛ poma owie yɛ no ɔsa kɔka no sɛ monim sɛ deɛ ti mu mu no ɛso sɛ nea ɛwɔ wiase ɔka kyerɛ Gideon sɛ ahoɔden ketewa na ɛkura wɔ no so metaa w'akyi fa kɔ nti nneɛma mmiɛnsa wei deɛ kura wɔ deɛ ɛwɔ wo mu ɛna deɛ taa w'akyi nti deɛ na taa w'akyi a wɔde kɔbɔ bra ɛna deɛ na ɛwɔ wo mu ɛbɛma nipa mu na deɛ ne kura wɔ ama obi agye wɔto nti yɛrɛ ho na deɛ kura wɔ nsɛm no yɛ ne yie na deɛ ɛwɔ wo mu no
menya nto na de tell what you push do you see abrado na wo ye ne san so and I say wonni any spiritual person be a person of war and how betimi aboa in life nipa bia onni papa bia na chere say there's a question mark there. So if you don't have any spiritual father, then you are a spiritual bastard. So you have to have somebody what does you call if you don't have a spiritual person or a spiritual father, you are a spiritual bastard. Nti we say a software also so some father also it will be say there and the be odu now do abra obren so ye pe djuma na ye the france so ye djuma de pe bi man nta wachi e da se rigo e da se ye bo kun so obi emu mai na the wo mu so we be dum e da se ye da se be wali so me da se Therefore, yene Prophet Ransford Odru of Abai, order a throne of victory as a one, and a tree and come out watch it at the degree. My fabi at the abo, Mentumano, Edibia to be. I know, say Sarah also, why be, or how be, and a problem with also. Now, open with me, Abo, Ama Asovia, versus over here for a cheap one. O Kumasi, a Shiabo among Wasi, Kumasi, a Shiabo among Wasi. We see among Wasia, is Odia open throne of victory and I say for Prophet was for the true na sorry hono kolakra bechew na onna kubu bu hono na obade so na so na wo ha be da so we yi e de amon esira subscribe like share na leave a comment efema me obade shira say oje bre na otena se ehwe dwumadi na oma wi bi so eye shira e be koso e de niema e be de mwa ne mfaso we bre abeso idin e de nature prophet and I'm using about the show.